the flood and I say what they call yen kasa anymore or say insuyure no abusiafo ye mamu nyina akwaba na afi so ye de enchia sonko so e de mamu nyina Qurter mu nyinara ye ne wo esua mfitiase wo ma no de broni ato ne din Genesis no ye ne wadi kan aye adusua no mako miensa na otwi mu no ye ne wo ba besua adusua etoso enan eno atifi asem no o se the flood anase insuyire no so obekaya ye di kan asua adebo eni hu so Onyankopon ne bo onipa ene ewiase niema nyina enti se kapa de ananka onipa ye Onyankopon adapade obi antimi nkremu ye firi ho no na afi ya ba behwese fall onipa ahwease ne eyeden ene baaye yesua sa adisua no na afi ya ba behwe ahwease na chi no a Onyankopon dume asase na afi oma onipa so punishment wo se yensu ye famu no nia edikan a na se ne toso e onipa abakosemu eye awo ani owo enti yebehwe ken na afi Abel nso amonso omo adisua na otwi mu nso omo de enu nso firi ono na afi de yehu se bone adoso na bone doso no ede be na Nyankopon beye enti yebehwe na otwi adisua ya ose the flat enti yeba behwe nso yiri no nso de kofa baaye mentwe ho emfiri wafidie no ho ye twa ho abasesia. No adum pempensu bi a Nyankopon eje ne ho krompa eyeye na akofa nsire dia abati na adum pempensu bi a didi se nyame aka ebebe se nyame ni remfiri ni bote bi oni yede oni yen ese nemo Nyankopon reverse creation or the pepa boni ni free ho yebesan ama munyina akwaba se modaso de mafidie eto London Ghana memenda akwanjafo Sabbath school na feature semu empensempensemu sene medi kan ekaye adusua no ye hwe no nidiso enidiso me waboafo sonko e wo hase ya omoba beboa na otwimu ye de na otwimu adusua yi ade abramo mefasa akwanya yi so na fe mada omu adi akyeremo na fe wi a bebo mpaye na ye de yeti anu adusua no na ansa na no ma menka ya dofo no ma omuta hwe yempa ewo 3ABN Ghana TV so de biarada mo na moboa ma de biarada ye de sa adusua yi so de ebre emo ye beda 3ABN Ghana mpenifo so ase se de biarada omo so yasne ma omo hwete ewiase adusua yi ko wiase afana nyina ma obia etibi na ye kanesa na ye kanfo 3ABN Ghana so ama se wo mwa bia opese wo de boa 3ABN na number bi ebeba ewo yemfoni yi so fasa number no ofra mpenifo beje so emwa kakra bia obetimi ya boa 3ABN momatimi afa Onyankopon asem na traffic ako wiase na nyina yani beso na afenso ye bebo empire strong konso na Onyankopon so ebe ehraw. You can contact us on 3ABN Ghana on WhatsApp number 0577 654896 or call us on 057 654896 or email us on info@3abnghana.org. 3ABN Ghana is a non-profit making channel. We appreciate your support to keep us functional. Please, you can send your support through a mobile money number 0577 654896 or EcoBank account 3 Angels Broadcasting Network Ghana 016008453096101 University of Ghana Main Branch.
Visit our website at www.3abnghana.org. 3ABN Ghana. Experience the excitement. Maminda mabegwafo no adina fe yemompae na yemfa yadusua no enhyehyɛ so media musonfo Bismarck Mensa ende yehowa dom mewo elder Dr. Arthur Eka me ho ewo ha say elder yemwakwa Yeah. Great say and then so waba beka ye ho me koma nim a me wo sister Amanya Akonso eti me mfimfin wa ha say sister Amanya Akon yemwakwa ba. Great yamawakwaba because you who are chakakra great yeah that's say and then so waba fidie mu hase say amfa disuambre yetifo na me ko eto no ho nso Pastor Jojo Boni enso na eti eto no Pastor Jojo yamawakwaba great yeah that's say and then so waba say amfa adisuano ma yetifo ne na yetifo moma ye nyina ye nkate ne na mema dog emompae emae na me my mompae Era Yesu dawase ewa kwanya odi ama yese yemesua ho nsem. Ye ogidie se wona ye ochretrefo panyi nyansa ne nimde wo nchen. Dide esro se bekan ho na boye. Etiefo nyina hye wo nsa. Esro se adusuan bekwa wie no ma ye hu se yenya bibie afiri adusuan mu. Ne ama ho kwan ama wo bedi anim atu ho anamo. Dawase efisi ebisa we ewo doba Yesu dimo. Amen. Amen. Grace, senior inyanimu ansem no na me kano ohwe adisia no edidi so na se Genesis ngoma no yinim se eye ngoma ene na hye Bible no ase na fe nsempo na edin pa manipa so beyi ano enne emre ye se onipa krampo ye firi hene baaye aya adwene mu kesene ne aya adwene mu ntanta onyankopon so oye so clever man Bible no the first book no the first chapter no the first line the first sentence the first phrase no the answers our question no say mfitiase no onyankopon ne bo osoro ne asase answers our question na aya adwene mu ntanta na ye bia be hu say ne afi de bibia na eye na instructional onyankopon edema Adam ne Eve no ono pie free classroom no na teacher foforo bi nso baaye ena ono nso de ne syllabus foforo ede baaye unfortunately ye ma me no makwa kudi sa syllabus na chi e ma ne ye de ye wo mu ani enu achi no ye hu se afi ne ebedi so ewo nipa abakosemu eye pronouncement anasa sama nyankopon kae no sa boshe anasa nkomhye na nyankopon hye na fe start eba mu ebi ni sei mo bewo oba na bewo a obeko through process mu a obebre ansa na watimi antino awo baaye kin baaye no afi na bone no ahyase edoso kin abekununua ma otwa nyankopon kwampompoa po kin achi no na fe de kin ye na bie kwan ama afi de bone no adum pempenso bi a nyankopon eje ne ho krampo a enyeye ena akwakofa nsuyire dia ba nti ne no yesa ebehwe ne ye ya sa nsuyire ebaaye na afi ye hu adusua ye betimi asua adi afrimo nti ye ndi kanhwe ye nka abosem no ewo Matthew chapter 24 verse 37 say sister ma say why ye krado a ye nhwe Matthew 24 verse 37 my zero say na sene no nanu ye no sara na onipa eba no ebeye radio assembly amen great Pastor Jojo ma me fan sha say Noah sene Noah nan ye no sara na onipa na no so ebeye quotation bia sabe ye de atoto nwomo a in fact do bia no but ye ni kan hwe Noah no oye hwan na den na ye bonidin e wo hase yo Bismarck ani etifo Noah said ye ni nyani na oye nyame edifo na sedi sa ye huwo trose muso no odifo bia nyame frɛ no odifo wo ye den oka ye kan sem prophecy oshenkom ema ebamu na Noah na dwuma nyame de ema no no sedi obeka kire nipa ete asase so se no way isanse bone adolson asase so no isanse wickedness adolson violence me ba be ye den
me ba de say we ase nti nyame no na frɛ Noah ne difo na Bible ma yɛte ase say Oma Noah divine assignment. Inti Noah ne de ne so obeye den obobo nipa kokoko or what kind translation be or say or a herald but obi another translation so a preacher of righteousness. Inti ne de ne so obeka nyame asem for 120 years. Noah de ne so obeka say munya boni di o munya de mu ye no enso nyame ani nyame se de mu aye no enye boni adoso. Inti Noah ne de o nyame sande share in san say Noah me pese wo ye den according to Genesis account said the okay in chapter 6:13 no onwards na or say ensuo ana flood said the bruni beka no ebi beba enti me pese wo ye den o build ana o ye adaka sononko bi wo any wabusua ana obia ankobete ana ehɔ ne enhyeda nkyereye ko obia ankɔbɛ den obeti nyame asɛm na nka wasakra no adaka no was there for them ti adaka no a symbol of their salvation na wo kan lesson so my tia say na adaka no so yebetimi dia toto te say ark of the covenant which was the sign of the nyame presence or God's presence enti Noah na adwuma o ye ne say the main motive was obeka nyamesem na nyame etimi de age enipa nkwa enti Bible no ma eti ase say ono a nyame no ene man Noah specific kwan a odo be si sa adaka enti nye Noah no use ni nyanza o man specific measurement say Noah me pese adaka no say na wo build no me pese wo building so wi a me pese wo dis a mortar ya na eden eyem painting no pitch black ye bibia said the adaka no said the mimi nyame me kire no enti Bible no ma ye say Noah ye bibia eden ese oye but ye na ede wo lesson ni say isanse Noah oji nyame di na utie nyame asem obedience very key in lesson the issue no Noah utie nyame asem na oji nyame di nti no eno nti ne ma wo eden otimi ye de nyame edito nanim no na there were 2 arcs according to lesson 2 arcs said the boy chi no arc no ba ko obedience and the other arc no said the can no say it has to do with the faith obedience and faith in the numu na 2 Peter 2:5 and 9 2 Peter 5 to 2:5 to 9 no 2:5 to 9 no ebe mu a Peter asemo no so e de toto ho ni say emiri bi beba because Peter mere no na Peter enso ayeden wa yinim adifo eba so nyame aba be chom Yesu Kristo koso wajawom Peter all kan nyame asem no edu ba bi no epistle no letters enti ono so twro akoma omo a so omo ye de munya letters munhwe mu ye o adifo atrofo adifo no adolso di omo pese omo kan biya no munhwe yi isanse ye de nyame asem no ebebem because na mri bia ba amanye ma na du se de atrofo adifo no ka no omo pese omo chese nyame asem no enya de ebebem because ebechesa eno na Peter so yo Genesis chapter 6 no ode toto ho enti bi ono pese o kire ne se monkayo saa na emri bia etwa mu no kanetete no mo ye papa mo na ye nanamo omo ye asonden ene nyame frɛ ne difo Noah ena o kache Noah say Noah pam adaka yi na wo pam adaka yi a na wo kanya mesem a omo beji wadi bia no meji omo nkwa na me de toto ho ne se para yi hu omo ne se samre no ye nyine hu say Genesis chapter 6 we come from verse especially verse 13 or say the population had increased na boni adults bia obetwa bia no ni pedro empempem so bia we didn't believe say di nyame aka no ebebem enu nti na Noah all pamadaka no utimi hu say yusa no ye kasoro mo say na nipa bibiri ye dey ai so mo sere no but di nyame asem no enso ye den ebemu 120 years preacher of righteousness Romans 1 verse 18 my etias say before the flood
na bɔne adɔɔso yie paa. But Hebrews 11 verse 7 nso ma yɛte ase sɛ ɔse by faith Noah, being divinely warned of the things to come or not seen and moved with the godly fear, prepared an ark for the saving of his household, which he condemned the world and became the heir of righteousness according to what? His faith. No be anyone or Noah semnidi. Listen, my here. Nobody believed in Noah. But yes, my Bibi to say Luke chapter 17, 26 and 27 or say people were enjoying themselves normal life, wedding party. The PBR Bismarck, if we are saying, and this pepe party, wedding, Bibia, we are saying, any man, Nipa, Akuma, Ewa Hunchain, Nyamesom, and Nyamia Seminole. But the person me capture to one say, 2 Peter, the same 7 to 8, Peter Mayeti as he say, Noah Breno, said ye see, or Sodom and Gomorrah, so the same thing, and they see Sodom, Abraham. Edi kan eyede esire erade mesrewo me nephew Lot nti tie misufre na je omo Sodom and Gomorrah. But Bible no say anko even Lot kra utimu kan story na it say obofo no sheda say dey eso no sa no train no nti wan train no kra everywhere enko no ne ne ma mienu no enka nyame ntimi nye den enje wo ena ne yire eye aso den ohwe no wade ohwe Lot de na Peter ka say said esi emre bi etwa mu no ebesen asibiem. Judgment will come upon us. Noah mre no judgment did come. Esanse na bone aiden adoso nanso atifo de de wa asem say nyame ma yeti ase so kind the same 2 Peter we do chapter 3 na or say we will become heir of inheritance. That's right. We CCBB amaye enti yeti wiase yeten and you so much about say ye twen judgment but ye Christopher no de ye twen say de wa promise or John 14 John chapter 14 1 to 3 no say o kwa akoye kwa sisi baby amaye eno na ye gidi say dachi bi no esanse bone no nyame ba enye so my judgment ebe see but after the judgment ye be inherited the oko kwa sisi amaye. Amen. Great. Pastor me da se pa se wa fambre na fe wa cheche ye nsene Noah emre no esiye ye ene de kofa nsu yiri no ede ba ye ne nhihye ya nyankopon ni Noah apama oni nyankopon Noah ye ne sene ye ya ne family gidio ye onya ye na namsa ye so oni na busiafo nyina omu enya emu omunya omuchi mudidi mu yentoa so na fe yenko yenimu ye de enema bi ebetoto so nema esi wo nsuyire na time no na ye de ato ye de nema bi nso atoto ho adebo ne yahwe nsonsoye ana se a ene bibi se ewo mu na fe yehu adusua ye betimi asua afrimuti. Sister Masa why kradwa me pese obekan Genesis chapter 7 verse 2 3 4 and 10 no. Okay. We are Yahuria kind 2 1 to 3 and 27. Okay, my interior Genesis chapter 7 verse 2. Was say imo a won ho etie nyina mu fa enson enini ene abede na mo a won ho entie mu fa mienu onini ene abede miensa no ewiemu enuma emu enson enini ene abede na won ase enya enkwa asase enyina mu enan efri se aka eha nanson ena meto osuo egu asase so adaduanan ewia ene anajo na mapepa de ewo aha a mayo nyina efri asase eni 5 no 7 na ensuo a eriberi no efri Noah ene ne mma ene ne yire ene ne mma eyire no ko adaka no emu 8 emo a won ho etie ene emo a won ho entie ene enoma ene wona wo wia asase eso enyina emu 10 na Nelson ekire no ensuiri beba asase eso. Amen. Na fe fato to Genesis chapter 2 1 to 3 and na fe
no wahuri akan 27 no so Genesis chapter 2 Moses ngoma edikan no echi ye mienu yimu ba akokopem yensa no chapter 2 1 to 3 wase na owie osoro ene asase ene emu asafo nyina abo na eda etoso enson no onyankopon wie na adwuma a woyeye no na da etoso enson no ohome free na adwuma a woyeye enyina ho 3 no na onyankopon hyira eda a etoso enson no na wote ho efise enumu na ohome efree na adwuma a onyankopon eboye a oyeye enyina ho ewrade asem ni amen amen enti mame ma Dr. Arthur en kasa ho ye hwese ne wo describe near MCC events no ACC or flat instructions anyankopon edema na wo de to Genesis 2:1 to 3 na so to 7 na ya kan ye na ediebe na obetimi aka afa in terms of adebo ene ni si ewo nsuyire time no. Yo, me da say you better also free baby a Pastor Drew no enti you da so Genesis chapter 7 enti Genesis chapter 7 no started from verse 2 hokono onyame ma Noah instruction kwan omomfa so nwura adaka num odikan ka se Noah ne na busuafo ne omoyere num omwura adaka num enas enam se onyankopon na de boy e Genesis 1 and 2 o pesa o to aso preserve unity o man instruction kwan obefa so a niema na wa bono especially a farm more side no omo ase entori enti o ka kire ne say emmoa de omhote no 7 nson na omunwura mu na bia ne ofa 7 mema ne ma na omo honte no so onye 2 oka no ma oka ekova emmoani nyina na ehono na sane wo question no koduru ye no ye pese ye hwe ye de toto creation no ho a ne ya hwe se so similarities be wom and na be differences be ne ya hwe lessons a ye betima pick from no na ye de aye modern application and it so hwe the tesa anti amakan ma ye kama na or kind from Genesis 7, 2, 3, and 4, and especially 4. No, at the time when Yankopon a day instruction man no or catch Noah say in 7 days, and then soon be shall see. And it's also confirmed in Genesis 7:10 say in 7th day no, and then soon shall see. And here share the kind of Genesis 2. 1 to 3 now, effort the 7th day now. Well, Genesis account and also creation account and also can say 6 days onyankopon body we no on the 7th day BBC and two tim who some we say similarities be abaho and also ka emema ne ma so Genesis Genesis 7, 2, 3, and 4 now. Or some money room set a year and yes, a man qua 7 and cum, a mass 7, a mema 7. And I saw some kind Genesis 1:27 so Bible dear dance so Yankopon boni pan or bonipa or bar any bema. Until you can also see the difference there. Or some cat says necessal, Brunibaka after its kind. Genesis 7:14. Eka about say se omwura mu omoseso enti semfa nse bia ukofa bia odwan bema memfa match with aponche ba se 7:7 ye the same omoseso na no answer so hwe Genesis so creation time no Genesis 1 verse 11 verse 12 verse 21 verse 24 and 25 Onyankopon emma narrative about how obo noma obo beast obo fish ni we na Bible can clear say obo ye no catch from say omo multiply wo omo seso until you can see the similarities also coming in osaka beast birds creeping things ni nyina so compare send your car Genesis 7 now they compare creation account in Genesis 1 and also team hu now osaka say bibia yi bosha ode ma no one or say bibia home wo mu obewura adaka mu no onyame se obeje no na Bible so di adanse say onyankopon bonipa no obon onwere nipa to ho wie no de oye ne say ohome egu nipa mu na nipa be ye okratiasfo enti so hwe
Genesis account of creation Genesis 1 and 2. Now here the flood no so account Genesis instruction started from 6 but 7 na 8 pa na see a lot of differences. Now the question is as Mbisane say I didn't know say differences if we say a link sa flood na see na link adebo no Onyankopon boy Onyankopon ebo ade no Onyame na obo ade no although say na boni aba say o wipe boni free wi ase kora no na ade a wabɔ no na still o pese of kwan bi so preserve no nanso method a o de be preserve no ne say say boni ne nkekaye na wo ho no defects de enye wom no so yi free ho enti Bible di adanse say Onyame na obo ade no sa Onyame na nkasa ono aso otim say ade na nije sem ne say Onyankopon say niam na enye sa o say bibia na o say bone na ewo ho no enti so the compare Genesis account of creation chapter 1 and 2 and chapter 7 and 8 flood na I say flood no was a reverse process no Onyankopon creation na oye no or dane no different e dey say apepa bonia Bible di adanse o Genesis say na bonia bawia se no Onyankopon share form no Genesis 1 and 2 every day bi onyame bo bibia wi Bible say God of observation God looked at it and it was good Onyankopon at the time of Bobby Beavia, the Obonyina Kama, Nanso Abraho Semne says, he caught Genesis 6. At that time, the Bible says, Onyankopon share no observation, Onyankopon yeno. It was the direct opposite of the Okai, chapter 1 and 2. This time, was a boning kwa. Into Onyankopon reverse creation, or the pepa bonin free ho. See, a fair example, Genesis 3 say, Onyankopon ka say, say, nsuo ni nyina enkom humum na asasun so nkom humum nanso flood ne bae no the impact of the flood na ema esa etete asase mu to say nemre mo hwa ye with different continents the impact ama hills asase a Onyankopon bo kama no there a lot of we say yes all those we ni nyina no science prove say that flood no and this animal no bae no do for we nyina no ani jesam ne say Bible say wo hwa sane wiase tie na wa aya amre bebre na nipa bebre omo call how mo su say oh enti awrade emra wo so hwe forma na bone enkoa na aye nipa koma soma wo Genesis 6 no wantena hokwa wotu anamon wodi nsuo pepa bone no na say awrade wo betoa so ama enemre mu se hwa bone ni ohaw ni amane hunu bebre wa asase so wo betoa so ama na toa so sana odofo Onyankopon share se debi sene ye ewo no amre so no ebesan si sene pastor kan na Bible eka ewo Revelation 21 verse 1 okano brofo say I saw a new heaven and a new earth for the first heaven and the first earth has passed away into odofo kamakuma to yem asase so ayeti sene bone na ewo Noah time no you husa boni mu so hwe de ekoso wo Ukraine na wodwen ho antiase se obi tim sorry na wasesa ne ammunition se me ho den sen ba ko nti wakoto ahye ba ko so na wo kuno ye krom Ghana wo hwe ne ma yesisi awudi sem armed robbery ni we ya etro tambia na Christopher bi se omo se so ewrade obema sa ne ma ya to aso ana Bible ekatre say for Onyankopon obesa bo asase foforo no yese osei de wo ha no yese de kekan ni defense ni nyina oskan ni nyina osei ni nyina na Bible di adanse yese bedru mre bi osi ohun asase foforo na kane dada sa bone eni ohaw ni amane hunu ni atitia ye kom samre nyina no na ni nyina atwam efise Onyankopon abɔ bibia foforo amen me da se pa Dr. Waya de pa fat Waya de wa trobo na wa analyze wa church lesson ni mu ye pa ama ye nyina ya nya ntiase agidifo minim se mo so maso egusuara ni modwene nyina di adusua na chi se ne esi ekono ene ma ye ntoa so na yenhwe nsuyiri no awieye no Nyankopon eka asem bi chre Noah yenhwe
Genesis chapter 8 verse 1. Nyankopɔn ɛka asɛm bi yɛnhwɛ saa asɛmfua no yɛnhwɛ ne yɛpɛsɛ kyerɛ paa sɛ sister ma wayɛ krado Genesis 8 verse 1. Genesis 8 verse 1 say na Nyankopɔn kae Noah ɛne ɛmoadom nyinaa ɛne ntɔteboɔ nyinaa a wɔne wɔn wɔ adaka no mu nyinaa na Onyankopɔn ma mframa bɔ fa asase so na nsuo no ano ɛbrɛ ase Awurade asɛm ni amen. Nti saa asɛmfua Onyankopɔn kae Noah ɛno na mpɛsɛ yɛkyɛ sɛ Onyankopɔn sɛ twɔsɛm no ka saa na deɛ na ɔpɛsɛ ɔkyerɛ yo Brabis Mark ndase amisha sɛ wohwɛ sɛnea yɛsika yɛ wanhwɛ abɛka sɛ na Nyankopɔn refri no nti na yɛsɛ wɔ kae no nanso sɛ wohwɛ kyerɛsɛm bo a mpre bia Nyame bɛkae bibi na kyɛ sadeɛ no na wɔ hɔ dada nti na homeda korɔ ka sɛ kae homeda na yɛ no kronkron nti wohwɛ a na ɔne Noah ɛwɔ bibi ansa na Onyame kae no wohwɛ a sɛnea na pastor ɛne Doctor de maye Onyankopɔn hyɛ no sɛ onya apamadaka enti na ye apam bia na wone no ayede ahye dada one ne wa apam sɛ wo obeye seti ama me even every emmoa kora ye seti ma no nko radaka no a ono nyame obegye wo enti sɛ onyame we ni saa bo hyɛ nso na kesa pam a wone no wa hyɛ no ayede wo bu ni de so enso na emre nso sɛ ensuo no begya enti wo hwɛ adesua no kode ma sɛ abra ensuo no ejae no ensuo no ankasa wo hwɛ a ɛkyɛ efisɛ adesua no ma sɛ ɛfa asase no so bɛ 150 days na kɛsɛ ɛkyɛ nti wo ahwɛ kora na yɛn kɔ bɛka sɛ Nyankopɔn kora we de wa yɛ de ne wura fie because yɛahyɛ mu akyɛ yɛmpie yɛ nanso na Nyame every emfi won nti wo hwɛ a wo se Noah kora ma mu amienu ne kɔ wo se first one ama ne ne kɔhwɛ ɔkɔ yɛ ansa na ebuburo kɔ yɛ wo se ebuburo na amba no ohun sɛ na ensuo na awe enti wo se adesua na se obie mpoma kakra kra ehun se ensuo na yɛ de awe na ne gisama na wo mpa me kan yɛ me den se na nka Noah wo ho kwan se wo pie se ensuo na awe enti na yɛ se me tena se nanso ɔtwen wo Nyankopɔn apama no ne wo because Nyankopɔn ka kyɛn se ko wuram ɔkɔ wuram Nyame ne ma no kwan ma ne ko wuram Nyame na rebeto mu enti yɛ se wo tena se twen se Nyame na bɛba ne bɛba na kwan kyerɛ se ɔnyɛ de ɔmpie that's right enti we kyerɛ ahotoso a na owo wo Nyame mu fi se wonim se Nyame apam bia wo ne nipa bɛyɛ no odi so Nyame ka se kohyem na nsuo bɛba ampa nsuo ne ba nti se Nyame ya ma na saa apam no de a na kyerɛ se ohyemu Nyame hwɛ no se onhyemu sa se ne tie bia Nyame bɛyɛ de Nyame ɛbɛma no ayɛ de apie enti we ma yɛ tia se Nyame ni remfiri ne bɔhyɛ bia ɔne yɛ de ɔne yɛn ɛhyɛ na emom no ɔwɔ mrema bre bia se ɛbrɛ no so a wɔyɛ na dwuma pepepe na ha de sua ba ko abisua ya mpɛsɛ tie fo yɛ nyina yɛ hu sɛ eni kwa sɛ ya na yɛ pre yɛ hu sɛ ebedi Nyame anim wanyɛ sa wa mpre ne ho ani Nyame ne nemu ɔtwe Nyame bra a ɛso yɛ ansa na Nyame yɛ dɛ ɛma no kwan ɛma no ɛyɛ dɛ epie enti sɛ yɛte wei sɛ yɛ nipa yi sɛ yɛ ayu sɛ Nyame wura free yɛ enti sa sans o ma yɛ hu ɛwɔ Genesis 19:29 okra sɛ ɔsi Onyankopɔn kae Lot because of Abraham sans no ne Abraham ɔdɛ ɛwɔ apam nti na David de bia ɔsrɛ Nyame sɛ Onyame kae me sɛ na wayɛ de wadɔ yɛ tie enti onim sɛ ɔni Nyame wɔ apam Nyame ahyɛ ne bɔ sɛ mo nsuro ɔnam sumu a ɔne ne wɔ ɔnam awie mu a ɔne ne wɔ nti sɛ Nyame mo asa bɔ hyɛ no a se chese den kura ese omo wani dansan se ne tie bia oyɛ den obɛkae wo nti Nyame nye obi a ne wure firi yɛn se wone yɛ wapam nti no obɛma yakɔ ha na emom no ɔwɔ mbrɛ ma yɛ bibiara a ese onu Nyame oyɛ den wɔde yɛn nhyehyɛ nti ese yɛ de yɛn ho to Nyame no so na yɛ twɛn ne bɔhyɛ sanse ne bɔhyɛ bia yɛ den ɛyɛ no korɛ bibia ne wɔ Nyame kan yɛ a wɔyɛ den obuso enu nti Noah ɔtwɛn Nyame bɔhyɛ no na wieye no ɔbɛyɛ nkunudifo enti Yesu yɛ nipa yi ɛsɛ yɛ twɛn Nyame bɔhyɛ sɛ ne tie bia Nyame bɛma ne bɔhyɛ no abɛm amaye yo me da say sister ma wayɛ ade pa Onyankopɔn enhira wo afi yɛhwɛ Pastor Jojo ma mensam bra osubio na afi yɛhwɛ apam no ɔfa edika ne ɔfa to so mienu ne nyinara
ye ka nyituo sem bi e wo ha se Genesis chapter 8:20 na fe ya kan 21 na fe wia ya kan Genesis chapter 9:1-4 na fe ya kan verses 13 also e de aka ho na fe ya hwe nsem bi se bi e wo honom na pasa jojowa ba mu wa senti sister maso aye krado a ye ndi kan hwe Genesis chapter 8 verse 20 and 21 first. Genesis woman 3 and change the moduno or say na no we see aforibuchi a ema erade na ofa entoteboa a won ho etie enyinan mu ebi ene noma a won ho etie enyinan mu bi e de won ebobo ohye afode e wo buchi a eno so 21 na erade te afode no hwa na erade kan no na komam se onipa enti mere mo asase edua ebiem efi se onipa akoma adwene eye bone efri ne mofrase na mere nse de eti ase enyina ebiem se de mayoyi erade asem ni amen amen. Na fi yenhwe 9 no verse 1-4 Genesis wa erade asem o se enam a ewo ne kra ene se ni moja emu enko ena munie na mu emoja de mokra enti mebisa aboa biara ensem ena mebisa na onipa ensem obiara a woye ni nua impo ensem na mebisa onipa ekra 6 no de ohwie onipa moja guo no onipa so na wonam ebehwie ni moja egu efise onyankopon subanso na oyo no 7 okay na mudie munwo na mono na munye asase so amanaman na merenso na monso so wonso erade asem ni amen kan 13 or 9:13 Genesis chapter 9 verse 13 also 9:13 erade asem o say minyankoton na mede mesi monunkum emu na ayemi ene asase intem apam no ho nsentrene erade asem ni amen amen. And the pastor enhwe akenkan sem yi den na Noah first abra o free adaka enumu na afenso no den na emsiri no sen na affect anya nsunsanso wo yadua ne die mu na afenso no sa nyankonton na yaka 9:13 no nso no na die be na gina ho ema you Bismarck say first one said the kind emra Noah free adaka Bible say said it me twice free baby a mama nyako edisi ye no osumye na osumye no Bible no my etiase say or sacrifice and a sacrifice inti the me na me da lesson nim say dog kind Collins my etiase say moa no mo ho tie no 7 and no mo ko mo ho tie no 2 edu say Noah obesum erade no anaso obe worship no and obe sacrifice on ne family no Bible no my etiase say oyi emoa no mo ho tie no 7 no eno yi bi eno ye den eno de bo aforiye na de de wo kan lesson ni nya me twa ne to a o say according to Leviticus and Numbers 15 rather 1-11 no or say sacrifice no ascend as a what a sweet aroma. Okay. It pleased the Lord. Okay. Until the me tia free lesson him say one sum keke esan say me sum. Na afin so no utimi say na bibi it was already implanted onim nyame or nyame de a prophet into no or nyame prophet no onim de so ya or the sum nyame and lesson in my tia say this is the first mention of the a sacrifice. Okay. I say altar. Yes. We are building on the sum yame. And all ye so no ebeye den pleasing to God. Usum yame etifu
sɛ wosum nyame a ɛyɛ sɛ ɛfiri wakomam deɛ wobɛyɛ yɛ ba asɔre a na yɛsum nyame a it's not about outward ɛyi sɛ wobɛyɛ biribi a ma obi ehu sɛ metimi preachi ana metimi tonwom ana me na meyɛ asɔre a obi atimi ba ne daabi Bible no ma yɛte aseɛ sɛ Noah ɛsum nyame no deɛ ɔyɛ nyinaa no it was a gratitude or just ɔyɛ grateful Awurade meda wase sɛ me a memfata me nsɛ no woyɛ den wo preserve me ɛnyɛ me nko a wo me yere me ma miɛnsa ɛne ɔmo yere mo sɛ yɛba worship a worship is about the gratefulness me sum nyame a me sum nyame Awurade meda wase ɛkwan a wobɔ me ho na wɔtwe nyinaa ɛfiri kwasiada ɛbɛpem me nda a wode me ba asɔre na nka biribi bɛtumi ato m'abrabɔ mu ba wobɔ me ho ban wotwitwa gyegye ɛgye me wahwɛ m'abusua ɔyɛ ne nti yɛba Awurade anim abusua momma yɛmmra wɔ akoma pɛ mu momma yɛmmra sɛ yɛbɛsum Awurade with truth and in spirit. That's right. Nti ɛhɔ no ɔbɛpie no ɔbɛsum nyame deɛ nti ɔbɛsum nyame ɔsɔ nyame because ɔyɛ dɛn ɔdɔ nyame Noah na ɔdɔ nyame nti lesson ma yɛte aseɛ sɛ ɔsum nyame ɛfiri n'akoma mu san sɛ nyame ɛgye no ɛfiri ɛsɛ yɛsɛm ɛba 9 Genesis 9:24 no say the question now ubusa sɛ yɛn nyinaa yɛhu yɛ no deɛ ba ewiase ana biribi a ɛti si ewiase no yɛba bɛte aseɛ sɛ flood no wɔn flood no anaasɛ nsuyire no ɛma nipa edidie ɛsesan because kae sɛ nsuyire no nyame yɛ den ɔwaipu biribiara the only thing na aka ne sɛ ɔmo a na ɔmo yɛ den na ɔmo wɔ adaka ne mu nti deɛ yɛte aseɛ no sɛ ɔmo free adaka ne mu sɛ mama kan no biribi ani wiase biem nanso no ne nyame wokɔ Genesis chapter 1 verse 27 28 29 so no ɔde biribi ato ɔsɛ plants of the seed I have given it to you nyame ɛmoa ne ɛyi a ɔbɔ ka ho no they were to be used in helping the man was supposed to say obey use saa deɛ no ɛbɛboa no everyday life wanhyɛ da anka sɛ kyenkyena yɛnyɛ dɛ yɛnwe nam o but samre no biribi ani wiase or emphasize so kan Bible no say plant no ɛna mede ama mo but at the same time no so ɔma ho kwan but na ɛnyɛ sɛ kyenkyena yɛ dɛ yɛbɛduele ɛwɔ deɛ ɛnam yɛ so deɛ ka ho bie mu a mepɛ sɛ meka wɔ sɛ ɛka about muja the blood of a nyame de bibi eto hɔ because ni nyaa no apam that was a covenant relationship our then it mean say your Sabbath school lesson yaka apam ho asem de embre apam then a covenant relationship between 2 or 3 people. That's right. Na samre ya your Bible ye kan edu samre we no Genesis the second apam no nyame de bibi to hɔ ema nipa ye den so di so na or say the sign of the covenant I know ye rainbow. Yes. Well, the covenant itself no say no way if you na ekono me nye den me mfensuo ensei asase so bia ti say time nyame any Abraham ye apam no say Abraham be shiraw to the extent say no one can number your sin. The sign of that covenant was circumcision. That's right. Okay. The sign of this covenant this time no, was the rainbow. Say emrebia mubede obehu rainbow wo wimu. Me pese me tell say nipe odo a me wo mamo because of my grace and mercy no. Me ye nyame a me chiri boni nanso no me nye den me mfensuo and say asasi so be na so Bible no so me yeti ase o 2 Peter say this time no said the enye dey enyi su say you emre bi bebe it will be fire next time yo me da say pastor why are there pa wa church apam no ene the ofedi kan the ofedi to so mienu nyina mo yan show am say ya dusua no ni nyina na ya bono tofa na ma men fan sha sem free dog so so wo hwe adusua ni nyina edie ben na o betimi aka kire atiefo in terms of adusua ni nyina ya yefa the flood you
for addition now tradition the amaya ne say onyankopon de nam nsuo yire bass aseso nyina no wode bɔ niema foforo bɔne ɛwom ni nyina oyi ni nyina firi hɔ na ɔsan yɛ ni nyina foforo afutu ampɛsɛ me de ma obi a wotie sɛ enne ma ho kwan onyame pɛsɛ ɔbɔ foforo nanso there some nkekan ne niema nketenkete bi wɔ mu sɛ ɔma onyankopɔn ho kwan na ɔboa wo na wɔsɛe saa niema no firi mu na sɛ ɔma ho kwan na ɔsɛe saa niema no firi mu a ɔbɔ so ɔbɛyɛ nipa foforo wadwama mmɔ wonsam keka suban boni bi ewo mu a emfata no monyame ho kwan na onsai sa niema no mfiri mu na obon so obeye onipa foforo yo me da say dog my main call sister manya akoso de na wo ma achiefo yo da say etifo ye hwa de sua wo de ma ye ya de me pese me kana wonso etowa asum se onyame na sem ma oka bia eye no kre so onyame ahye ye mbo sei obeba be se wiase ampa obeba na sawasama ene da so nso se ye ba ne nchen obegye enso a na ye nokre obegye yi enti ne ma ho kwan na ogye na onyame pese ogye ye nse ne ogye no wa no ye nso so ana wo a wutie mi nso so mo ho kwan a onyame betimi agye yo me da sister ma ko pastor so papa pastor what last word out there my last word that me de be kan won say de nyame kan bia no ebebem boni adoso ewo ye wiase boni doso no se de nyame efa ono ana kwan so odigi Noah eni nebusua nkwan saa nso na ye na lot nso no nyame ye den o try so o je lot ni nebusua nyina nkwan nanso Mrs Lot ena ye den wenti ni nyina ye blessing emaye nti de America ne say nyame do no wo mai eda so wo ochi boni enso da so doye se ye be sakra ya adwen a emri bi bo minua enyi nsu bi ose ebe ye fire ebe ye fire me mpese jashin me pese daachen me so mitimi koso na hu Yesu ni na me nimse saa nso na wonso pe nyame is interested in our salvation. That's right. Than destroying us. Yes. It is our dream. Yo. Amen. Amen. Yo, bisia for ye beda munase na fe sonko kwanso na fe akase ye da mu ye maboa ye mpa se de biara ye nemo na ye se edition ye de habrewi edition etoso en9 se na edition ni di so no esi kono ne no ya hwe boni drum pempensi obi na fe ewoso nyankopon ebese ewiase na futusem ase ne mpinifo adikan aka na se ne Noah na no ye na nsu yire boni drum pempenso bi na nyankopon ebese ewiase no megidi ye se samre yi boni ana boni ekoso samre yi esene time Noah time no mpo enti se kyerosama aka se mre bi se nso oja bi ebeba abese ya na kyese si Noah time na and this yembre yins no sa asem no so ebebam enti no osi no wana no so omu didi ye omu nom ye omu ma aware omu iti sese ne ye ya ye party would party bia no wanhwe ya na wo fulfill prophecy enti wanhwe ya ye very careful pa na yambe ye victim of this prophecy e da ho na yambe ka sa oseye no ho eho afutuo na GD4 ene mpinifo ade amaye no in fact addition to so from flood no afide ye hwe amanyina de ye na afei friends we kan kasa katukulifu anyom kasa konkombafo anyom kasa dogomafo anyom kasa mfantefo ekomu de oba Scotland for ma sent no ukono flood just bibie ye ya kasa nyina afide ye no so no eno so addition na ebeto in fact saa addition we no ye sene nyahome bo ade ne sene niam si koye enti answer questions bebre timpacho said what dream the addition ti messe week back okra de sene obenya ewiase abakosem ni yie na obi kasa won so watimi ahu ewiase no babia ejina onyankopon ensure next week share ye na yenye wo se amanyina ne Babel ye behwe ho adisia se ne esitie katewoni na fe mema pastor Jojo enshira adisia no sokra emaye yo ye da wase enyame ya jenkwapa da se ne watimi aman ho akwanyen ama Awurade yesua se de bone
ɛyɛ biribi a wokyie nanso wodɔ a wo ma yɛn Awurade da se sɛ wo mmere biara no so no wo soma wadiifoɔ anaa wo ma nipa warning ansa na wayɛ biribi a wopɛ sɛ woyɛ wei na kyerɛ sɛ woyɛ God of grace, we are God of justice, we are God of righteousness. Ɛnnɛ due yɛsra ne sɛ atiefoɔ a ɔmate ani nyinaa no Awurade ma obiara hu sɛ woyɛ Nyame a wodɔ yɛn wonyɛ interested sɛ wodeɛ ne sɛ woba abɛsɛe yɛn na mmom woama yɛ obiara opportunity sɛ yɛbɛdane yɛn ho anaa yɛbɛtwe yɛn adwen ne nipadua no afiri bɔne ho na yɛtwe yɛn ho so firi bɔne no a wobɛgye yɛn na wo ne yɛn so bɛtena nkwanda nyinaa daakye bi yɛda wo ase sɛ wo ne yɛdi ne yie wɔ Yesu din mu nti amen. Amen.